Yo, ebusuafo, ebere yi, yebehwe asembisa no anu yi a efata, ema eba a ebeto odwa no. Ebe no se, Akwantimfi dododo, ankɔ wo a ɛhenhane wo. Anu yi a efata eye no, firikyiwa. Enu nti ye de bomu a sei na etie. Akwantimfi firikyiwa, ankɔ wo a ɛhenhane wo. Wei ni anu yi a efata. Mo a mofa eye firikyiwa nyina no matwa. Yeda mase se abribia nso ebeto ho a o kire wadwen na wutwa ma yen. Die obi bebusa no se ebe yi kura na se kire ene sen. Yo, ebe yi ase kire ne se ansa na obi biara ubetu bibi ho anamo no bomode ne se ubehunu adekoro no eyie. Hunu mu yie ansa na watu ho anamo. Enu nti yemfa mfato ho bi te se awade abrantie bi a waso awade anaase ababaawa bi a waduru ne mpanyimfie so a waso awade no ansa na ubetu awade ho anamo no bomoden se ubehunu abrantie a wone no ekotena no eyie. Enu nti enka ne titimire mu no na mpanyimfo ewo nhyehyeye bi a wode gu akwan mu ema abrantie ene ababaawa a omutu saa anamon a etise yie. Saa bre no mpanyimfo ebomodin ahwehwe oba no abusua mu ehunu yade a ewo mu ehunu amane ene wo haw bi a saa abusua no enamu na se omuhwehwe mu nyina wie na de omuhunu ye no omani gye ho a omapene awade no so ema no akoso. Saa bepepe na bema no nso abusua nso ye ne mu hwehwemu ehunu oba no nso de. Enu nti se saafo nyina no ade wo hunu ye no wani gye ho a afei ene opene so ema awade no wode ehyehye so. Nanso ene de be na bete bayira homamu a ama bayire amma akese. Abrantie bi hu ababaawa bi sede ni Opoku ya etie sede na chimunyam etie ene na nimonyam etie nti abrantie yi atu abamono na wotwe mienu ne bosomeso na afei pinpo omaka omo ho abom. Afei awade yi eni gina na ye ti eba etise yi ewo saa awade no ho. Afei die wogina ho a ohu awade no bie no otimi bu saa beyi se ampa empanyimfo kan yo omo si ade se wo fa no Akwantimfi a ankɔ wo a ɛhenhane wo. Oba no a uhu no a wosi ni Opoku ya nti obi wakɔ ware no na wanya abotre anhwehwe mu no amenne enisuo na wotie. Wanhwe yi a wo haw wa manne enyina ase ene abaya no a wokɔ ware no enam se wamfa hyehye enwu akwan mu nti. Abrantie hunu bibi yie ansa na wagye saa de kro no de abɔwobo na no na ebeboa wo. Tie mpanyimfo be na famu aba ne suamu ade ne hunu mu nyansa. Meda wase medin edi teacher Opoku abrantie. Bomodin se obekosoa edi machi na mede be anu yie ene afei emu nkyirikyirimu edi abrewo amamre ne amane nyinara yesua. Menua meda wase nyame ya adom a yebesan ahyia bio. Bye bye.